Abusia, give me Afia Pinamang. Na monim say ye Ghana mantimu. Ghana mantimu so de Adom TV. Ya tu ye ho asi wo say ye bekyere mo amamre ene amane. Me sentino ka me ho na yentu fa enkwa santeman mu. Monim say santeman mu so de enkro mrono ne miaye bebre. Nanso ne yenkwa brono bi a ye frɛ ne soame. Me kyerɛ kumase soame. Enam se soame wo asanteman mu ntino. Ya mamre ya mane nyina ya asante amamre. Yenhwe bibi emfa ayi yo ho. Se ayi si a ye de odo eka odo mu na yakogya mo ni no apepa ne wa mu ni sugo. Empempi no ya fade eye tuntum. Etoda soso a ubehu tuntum a nkokon kakra ededem. Nanso se obi wu na se ye wawofo ana se wonse no mu a mekyerɛ oba ana bema a woware no awofo. Ai eno de afade no edanso eye brisi ene kobene. Sene mafade yi ekyire yi. Ai ya hyechele tuntum aboduku yentwi yanim yento ya no esanse enibraba minim senne wasua bibi koso amu afidie ni na ha da so wo Ghana mantimu Adom TV wo azoye.